Ayenko Obuasi West. Na titirani di makatamanso abonyokoye wo Obuasi West no opanyini de nseba hodo atudwa no wechese mrase bedwafo obi biara ya odi dwuma ewo yempotem ho no wonhwe na enema ntumi nkoye na akatamanso abonyoko no enyefe ewo mpotem ho ni nyina de nsemi tudwa bra opanyina wo no no kofa forms wo hwe se obegyina no ato no so abamo abe mrase bedwani Ambrose Edwin Ensako ede ye forms no kokoma mpanimfo so wonre na brepam wonto no so aba Karim Seidu titirani awoda NDC amanyoko na no Obuasi West abato mpesua no eso oni Adom Kasee atwetwem komo akyerese enipa meyenu na afa nkrata so pese wogina emrase bedwam dibre abato mpesua no eso odito wachitafo nyinanim se entoabo a wo beye no wonhwe se ede nkabom ebeba isanse empapa mudi enyade ebema wo mo edi nkodimu afempinu ne aduonu nan abato no emu esi ade nipa meyenu na omaba fare forms no nyame adom so sesi ano omunyina so edi aba na sesi ano eyebusua ntokwa yani me as a chairman omunyina ya memma mini mini bi me hwe sane ebeya ya beto agro no ama yenyina kwa awieye but me de me bompa ye say de obaba betie ma asam mini betuma ejuma onu na me bompa ye say nyame mboa no ntun wini no ombra na mini ejuma Ambrose Edwin Ensako nipa wakofa enkrata yi ebi na okyerɛkyerɛ butayenti a wo presa dibre no sɛ wo hwɛ Adom a egu ha ya NDC delegates about 95% ɛna wa ha enti sɛ yɛka yɛn nyinaa yɛ ho bom te sɛ de yɛka yɛn ho abom ya bibia ni wɔ so nyame yɛ and there's always a first time enti with good strategy, good planning, Obuasi West NDC ebe wini 2024 seat.